March 1957 ɛna Britain ɛka n'asase tam nan a ne wɔ ha no ebu mu ɛna ɛfrɛ no Ghana na saa bere no na Elizabeth II na ɛyɛ Ghana hema na Francis William Hale ɔyɛ Lord Listowel ɛna na Musini wɔ Ghana ha se ɛna Kwame Nkrumah ɛyɛ Mansɔfo panyin Prime Minister saa te yi kɔ so a free March 1957 kɔpem June 1960 na 1st July 1960 no ɛna Kwame Nkrumah bɛyɛ mampanyin ɛma Britain nneɛma na ɛsosɔ ɛpon no ɛsɔre free ha odiman no so kɔpem 24 February 1966 ɛna asogyafoɔ na polisifoɔ ka bɔ mu etu na bangu ya na kutuka na ɛda saa nhyehyɛ na no ɔmo so di man no so kakra abri bɛɛ afe ɛne kakra no ɛna Mosiabu Asamolaka mo so try some be cool 17th April 1967 na nye ya ɔmo kum kutuka ɛne ne bodyguard ɛma sabre no mu hɔ no death sentence ni na aba mu ɔmo hand over 1st October 1969 ɛna aban foforɔ ba Prime Minister Kofi Abrefa-Buzia actually no mo to aba Chief Justice Akufo-Addo bɛyɛ mampanyin a Copy 1972 ɛna Colonel Ignatius Champon so yɛ etu saa ban ne ku Champon tena so a na ɛfrɛ no National Redemption Council Copy 1975 no sa din no kɔyɛ no Supreme Military Council SMC ɛna 1978 ɔno ana bi de akyiri Lieutenant General Frederick Kwesi Akufo ɛsoso yɛ ku etu no Palace School tu no ɔmo ahemfie sa na ɔmo de to house arrest nti 1979 15th May ɛna saa bere no sogyafoɔ nketewa na dɔdɔ ɔmo anim Flatterton and Rawlings sɛ nkɔmɔ tu aban na gu na ne ɛma yɛkye Rawlings tu mu na actually IOC bi bu asɛm no Juada June 4 no 1979 na no ɛna Major Boachijan ku ɛna etimi yɛ no tu Akufo aban na ɛba 5 July 1978 ɛna afei de ɛba saa no aban no tɔɔyɛ ɛma wɔkyi asogyafoɔ mpanyinfoɔ no ekunkum emu wɔtwe ɛwɔ TV so ebi yira ebi wu ya nkyase na ɛkyerɛ bɛba so na nɛ 15th May nti den fie aduanan so pɛpɛpɛ 47 years pɛpɛpɛ Rawlings sɛ wɔyɛ ku edi kan a anye yi no